Omanfo free yemra. Omanfo free yemra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananuma himfo. Nananuma ahima. Nananuma chiame obi a wukodi hine. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique eye kente. Nananomo entoma yetutu eguso edeko eyie de eya ayefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu eguso de a eye 1978 men's boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso nyina kwa bane mfa momra Nyansapo kasamfonyi so Nyansapo na waje so de amame se yesane no badwemba ekwan so sa me se wohwa megyina adum ensu ase na se wora na woto wani hwe machi a enya sam keto akru ani aniwa ni nyina ya Oheneba Adusei Poku Akyempimhene wono na wadane atoko akura enam so ama nananom ne adehye wono we na wotweda wono mo adi ne kama se aka Akyempimhene ho asam kakra bi dia na afe apema hankono aduanan nso no mu ana owo no edi besi fin Akyempimhene ani aduonu nan ya bibi nti na wododo ne kakra wantumi anyina na wato nananom ewo ense do a wokọ akura yi ana nanam so ama ya be na wotwedai opanyini eyo obi a anase wahempo bi a asante mantaman mu no woba ahemfo a eye amamre eye amanne se ewo se otumfo anya hwe no osumi bia okọ kache na okosra na ono kwa na ohene a otesa ewo kumase ani asante mema no na yese enipa na wofrato no sabia kronto onye di paso asa enuti na wotweda ani ede ahye so yi nyame adoma ene twam a ede ebehu ebra dotiye no ankasa ebekoso Nyansapo nie woni hwe sa obekoso na ado afidie ne ede ato a sanse abakwasam ani amane ne amamre atete sam a efa owura ihu bia no ansa na enwie bibia no ne ede nyina ade atodwa ede amamo bidi ne abusia panyina afeye nwuram na ade aka no yankofa emfa emrem Sante, Cheddar,
abusua samre se wotwa ohene yere tena opoku ena osi Africa mu a sa orese de centralfo asi atu agu no ho a ohene yere tena opoku ono ene yere panyini a wati afri ni hyem sesia wabadwumadi na se a afei ena ono so eko na wako akotena se obedika akochia ansa na ohene yere tena opoku baba betena se na sede ya chiremu no se wore ohene yere tena opoku a enam se oyi okrani preko penti no ene na fade no edanso na wotweda na yedan die yebehu ne eche se yi se wore ne nsem a yehu se aban ekura no afi ebura ya toto a ahyepa enso eka ho ene yedi kojan ede abomu ohwe na botie no nso a abamono ena meko ena ehyemu a ni nyina ekire nibre ene yawo esanse onyene ba Adusei Poku wadane bonkum so wofra ne ntoma ewo ne tintin mu a na yese ene na atono ene abeseno a ene yi wobehwe na nikunu na wotweda na yaye ne kama ewo hono sede ya chiremu no se wore ohene yere tena opoku a enam se oyi okrani preko penti no ene na fade no edanso na wotweda na yedan die yebehu ne eche se yi se wore ne nsem a yehu se aban ekura no afi ebura ya toto a ahyepa enso eka ho ene yedi kojan ede abomu ohwe na botie no nso a abamono ena meko ena ehyemu a ni nyina ekire nibre ene yawo esanse onyene ba Adusei Poku wadane bonkum so wofra ne ntoma ewo ne tintin mu a na yese ene na atono ene abeseno a ene yi wobehwe na nikunu na wotweda na yaye ne kama ewo hono onyene na ajapuma ana ya free no so say baby aye trei aye ohene yere tena opoku
Oheneyire tena Opoku sawura ade ekura no na ya wo se ahabammo no ekura no ana aburo a yatoto atofa to so mame ekura no a eno asepa ni nyina wo asekire afewura na botre na ahabammo no ane mako ni nyina ayayawdie a ekire sa Oheneyire tena Opoku yawa odie esan say dama wona ne kona krana anene waja no sukurani abrawo na aba ono ne mabedi dan ono ma ani atutu ato mo nsam akoya abrawo sampa etu Oheneyire tena Opoku ono so na seye ana ye blo no ono na kusia ane doma wo mu nyina echa ade asia wo mu nyina ehye amaniema atimi akonkan ewo eho no Abuja eti yeguso a enye asem tutu abra afa na edom no eba enye asem tutu ananum aba adesia aba tememufu aba roma aba emu amanyofo a wo mu nyina wo maba wo mu behye ama sabi na watchi day atimi aba so kama eno ena ekoso awo eti nana no free biem so number 1 wo so ana wo ma yi o muti a wo so eba na won mo echi afefefe ewa ha no biem so number 1 eno no Radio. Open Swan 104.7. Appiah for some is a abankesie mu a Meche Jubilee House a opanyini a ono na wi na nado dakwa kufuado a ono ye panyini ewo ho aye maame Frema Osei Opare ono na wayini tie broni kasam na say English broni kasam no ye kan say chief of staff ono na say waba ba bedro ya what yes from na wako na wako chiatia na nanom sade amamre ene amane etie no afa na mpanyimfo no ayi yiwo muti a wono ba obi e baba bia no ye behwe ye de ho nsem atodwa for say ore babia yedru ya na chese yedru asaman ehene na soye asaman eman hene na soye
nana okuji asuo atujima a odi kan wono asem na ye kan na wode wani echire mu a ono na asuo bosomtwe ebeka se esine na so opem so de ote okrawiani ne krawi nwoma so ode ahye ne nsa ohweso na enwa amane ne amamre nyina oye edema no etie nana Sampahene okuji asuo adujima odi kan na so ye na yewoi Cheddar, Oheneba, Adusei, Poku. I don't know who's so I Nana Masha say, I won't bet Medina say, and Nyansapo Tv. Nana jump on Tia, I'll pass and Taba was the one. One was for, now you are for, now you are for. I'll be you, Anna Odikai, Anna Nanama, Eguswa, one more Tosa, one more to Santa, one more Abba. 80 Anono. Nana jump on Tia from Soine, I'll be you. Akofo kodu for anono ofri won ma na waba ye nana okay waba otumfo akoma tuhine ono enono ofri otumfo akoma tuhine ho a ye nana pato ni di bafo domna sihine Oheneba bafo yabuaten wono so ana ediwe Afan waba Abrempo Professor Cham Amponsa Fiaprehene I don't know Upo I don't know one in the dom now to Santa one also at Wasono one ayanum chidafo Afa Yahine Sayaka Yahinia Nana Baba Samna Aso Nababa Samna Adoso Abra Abrimu Appiah Santa Mindomo na obefa Santa Meja Padia na oti Santa Mayachi na obefa Santa Meja Padia no Oheneba yan ile adade akodro atinjina ye na ne de se abra na Nyankopon opo obi asoma no na ne ba Yesu na Jesu no ono no se aja na kokon no ampa Oheneba yan ile atinjina mu ama woti abrimu ama wokoi akodi Santa Meja Padia ya ka ono ene Oheneba Adusei Poku a Santa Maya boja na Sampahene sorry a Oheneba Adusei Poku ya hene ono no mo sha kire adema no adutini ni aprakopa adanei wafra ne ntuna awa ne tintimu yi adutina wasa amamra ne amane afa so no Oheneba ya hene wode tobo botom na obere na ni bia na wo Cheddar no obudi ni fafra efe abakosema fa owura yi ho no asoyie pa yadi ka kira mo sa abrifuo akon no ono anu odisi ni naso na ka kira Sampahene sa makosa no na mati abrifuo na makwa Asante Japade Asante miaba ani Asante Japade pempra de ma abrimu abefa no makwa kwache ampa anuti hiama nkwa ani crowd do nyina no ono ana okon ya ofaye tapeni awo hono Appiah asa nananum oguso awo macho santina wanu ba anya asampeto abra awo ehono mo
Amwamai. Amwamai hene. Ana wati asi joma. Odi asa sesiano. Ame kura hene. Ana aboma wo muti ya no. Omode eba. Eti amwamai hene. Ohena wa unity aya omahina ofri Sampa Jafra a wotoso emienu wono na wa unity nana atiasi joma wo bayi Sampa mahina no ana watiasi jom yaka kro Sampa yenya yenim abakwa sam efa ho eye asantemai amaya Sampa Jafra nana ana unity wono so aba na wode dom abebo edomua na wotu den na ekosi wo ma ne kama na wo ho yahu abrankase nyamiani ahene otumfo ase anono ana wei epreprei aya Sampa Jafra wotoso emienu nana anono omahene anono so ayiniti a wo ba wo ho emfa ane ne akoso ane ne esie wei ane ne Santahene ne otiokuruwie okrawie ane brawie ngbaso opimso tumfo setitu agina tumpra kope sa ono ane Sampa mahene ono anono nana etieti ane mpabo so tia afria titiri ane wo bepie mu na ene na wotu da akoso wani ba Adusei Poku Akyempimhene wo behe nani nua waja ne kwan na wotu dan aya fefefe ane egusu a yehwe wo hina wo ba ya we ensu ase ahene anya sam keto wa adum hanom yaka adum a untumi nka adum abra wo be yi ensu ase hene ade no afrimuo ano no eti ensu ase hene owo adum ha ana obai wono ne yebeka se enne ne akoso awona sase so na esi ne naso eti afena nana aso apie wo ba Japon asia anye asem keto absiafo yana na odi wosesia aye feyase akuyem ahene yaka feyase abakwasam kakra wa santemantaman ma aho ana entim jakari aso ne mai na odi ania den afo yaso baba santeman aba be fa sante japade no ana ne mranto asam no abako ye etoye satam no na won mako awo abontam na fo beze ensia ya to sonso awo feyase ana na won mabo cham no etimi jakari edu hon ma wo mote no aya no waduma nana feyase hene ana yi ni tia wono so ebe
Echabusa anono Sampa Jafra anono na nanim no na na kusi obu adum Domi Abrahene ana onu di nanim Nyansapo Petra Jafra Sampa Jafra wotoso mienu ono anono Toma wodi free Sampa ade aba no anya asampetra amayire ba popa amawre fisa wosua de yie so pa oyobi a wosua de na no mumani mkonkan oti emprebre no oyo otemofo oje di paketra awo asante mantamabo Sampa Jafra anono Sanono Nana Kusi Obu Odumu Domi Abrahene Ana Odi Asa Ehono eno no se ore nananom amanhema won matransia yodi kan eye bekwai amansie premre bekwai manhema eno no na wokọ ohema fefe tuntum seriyo adanse ehema enso ena otoso ewo ho no ansa na ufra danse a waba asante atmagogo awogo manhema wono so ena oto aso fefe kokọ ena afei na waba ye nana ya asantoa ana ya asantoa ba kwasem de nya afei na ye beka munim bebre ono ena okodurufo a asantemema oma mema ka gu mema gu dem na odituo esi ni bo na okonje ya bra na akwasi kokọ pese odi nsem no e wa asantementema no a wantwe amano se ne totra no ma ne mfantra sikadwa so
yana na ya santo ano no na ufuru a na waba mampon manhema yana na ajakuma adufie wono eno no mampon manhema ena nana ene nana so abetra se fefefe kama eho no se eno nana ajakuma eba no yewura dasebre bonsu mampon otedwete akonwa so ninsi anemu a ene oba ya obesi na nemu na wohwe ama nema aye kama eno eti empasa so manhema nana kunama dampon a otoso miensa ono eye empasa so ono so ena etoso ewo hona ye no so eho asem no ya nana kwakubu atempasa so manhena dontenhene ena ono so eto aso eti enne nana no manhema ene amanhene a wono ban titru amanhema no ena yetwa wo mfonyina wo mabetsa se fefefe ede amamo ewa ha no yeto aso ede amamo edoma ewo eche nso a wono so eye chidom emma ni na manhema ne ahema wono bae chidom ena wo so atwa echira ewo echirewa wono nyina yewra Oheneba Adusei Poku ane na wo Cheddar nti enene wo mu nyina so eba ya wonmo eba behwe na enema ayekama ene nananom manhema ne ahema wonmo baaye no wo mafo mu ye ba wo mu nyina no aye Oheneba Adusei Poku enti ena wo mu eba ya ayefe aya kono Nyansapo ana wani guso a wo hwa utie e ma refisa obe subscribe obe share obe like na adwadwe channel so ato ase e de amaye Amjafo Appiah nana akomia sechi tutu ampam ono eni ono ne Appiah yadi kaka yam sa Appiah ana asante ane danchira ntokwa no no ehase ahona wo mu gina ya akoya anafo bese ensia na ne nafo ensia no no Appiah nana tutu ampam ono otutia a woko saa ekon no anne ye otoso mienu nana akomia sechi tutu ampam ono enie wone bafo kentenkenti tutu for atiame ana wono bayi eti asante ne danchira ntokwa kasia no ana fansia wo koya ani wane ehu ani ti obuja so Appiah ana wo koya ana fansia ya to sonso ana entim jakari ebe piemu e wo feyase a obebo ne man e wo hono no nana akomia sechi tutu Appiah otoso mienu wono ene ne dom ena aba bedu no yewra Oheneba Adusei Poku Akyempimhene sina wo Cheddar ebe odano to Appiah ahankono aduanan nsomu ena opanyi na janene na ede ne ba asase so yesham bienu ne aduonu nan ena chese odane ede to honom a eye ya ewo honom na eno nene adehye abusua ene nananom mo asantime man mabo ahye mu a ye hye efa na wo Cheddar kama ede amanya semketwa oba santema man fantefo hene a wogina mu ewo man nananom fantefo woni ni nya ewo kwa bekum wonom ena womotia sesie ya yadru wo mo so ewa he ka Oheneba Adusei Poku enwa sem kakra ne de akere mu a oba santema mu hanma sabia ku na mo ahemfo e wa santema na amamre ne amane mu no ye oti okrarie ane brarie ngoma so GW 9275 GW Nyansapo kwa ena sabia ono kwa na mamre mu no emma ne kwan sa ayeche no bosumi bia oba na fie na oba na oni ni edi nkomo eno ti Fiaprehene ahanko adioku a ne woti okuruwie okrarie ne Sisiria Gambra opem so tumfo se Sisiria Gambra amamre no ototo na Sisiria Gambra no oye obi a ne pa afei oba santimema no
Double Pia of so other born on so to the top. Now, sorry, Oheneba Adusei Poku. Akyempimhene ono ne hia hene wo ana wo mo hwe akire na wo mo tena edwom na omo ade emma no ewo ho aha yaduro yi aye adesia abusua yewura Adusei Poku Akyempimhene Oheneba efiri mu no enu ti sawura mo obi nka nkyerɛ emma wo buo no kokwa kokko tuntum sewu a wo mu nyina no adadi sa abusua a wo mfiri asanse yewura Oheneba Adusei Poku aye barma tenten gram kokwa anye asem ketwa na abusua aya adehye abusua no na yaduru mu yi ewo eho no mu yi eti ene enya asem ketwa kra afei baby amadri aye okunani aye friends nana ajapoma nana ajapoma ono aye ekunafo a enei won mo nsono so ate na won mo hye na won mu kunu won mo aye ne na wotweda fefefe ade ama no nana ajakuma du fie ono ankasa ana maduru ni sui ohene yire nana ajapoma du fie ono no ana yaduru no si oba kokoto muro kama ono na na ade ato nani yo ohene yire due na menue kafra areho esanse ono ni tuo na mo ache anenne owo defo a wode na pakan abesi adehye abusua chi a wapaja no ede ne kopatanyi ananom se sankane ya amamre eya amane esika same ya de sesemo a anka wachi ni kunu de ni siwo nanso sade de bia ye ka no owu okurade enkwantima nye etienne ama ohene yire na ajapoma adufie nisuo ana adwa ne se atade nisuo ana afono nanso obaye ne dai oyine wan se oni owu obatentam eti ene eya rehuom ana yewe ananmo edi kai aba a sade wo mo ba ye fan fefefe no ene afi na wo mo aba betena se fefefe ye nyina eye Oheneba Adusei Poku Akyempimhene ne ntoma wafra ne tintimu eno nti ene ne wa haye abontem no nana akomia sekitutu ampam a otosomienu na boti hei fe yase yakachira modada se oko a eko so adenkyira hene eso a ne mai yese obetu asante so sa no abontem ana eko kase no eko so na fonsia satam na owura tutu ampam a woye ohene ewo ho ono ana ode eko no si ni na so wakonkode adema asanteman na fonsia de toso enso ana ode kofe yase ho ana na ye kire nsraban na obi konfo no cheka asem bi se otimi transraban na ansa na nefuanso no a obedi asante so nkunim nanso nyame nja de se ohini tutu ampama na owo abontem odi kan a oje chi kro no ade ne kire ka so edurumre bi ememu ye aden na basam goyi ama opemso ato nsafre ni nua a wono a friends ageman sa omra na omabo ne sa kon no ne na to sonson no ano ana wokoduru feyi ase a wo mo kire no na wo mo ye ne sodom etwa de tikra no enti abakosama efa asante ne dantirafo ho no ne kase na Abontamhene na akomia sakitutu apema otosomienu die odi kan ono boss abra no yanko yanim na yanko yanim ewo ho no eti nana pia yanko yanim eti nana trans dada sade yaka no nana no ma ene wono ba nya asem ketwa a wo munyina kakra wono aba anya asem ketwa yako fiapre munyina motete munim ne ekoso na so twi mutan ade betene eye pa sane etie no sa anetie professor Ocham Amponsa ono eno no ema ure mfise oye obi a wosua de yie pa enti mprempren Ghana Telecom University vice chancellor ana ote ho no enche ye beba ama manhene a wapre na ehusukom ade no ache no nensa ebeka ma refise mfisia du
achinie ana saa enkoden no wayɛ sɛ ɔbɛkɔ de ama Fiaprehene nanso akwa enko eba emma ɛno no hu sɛ abasa bie mu odu ɛno nti wɔntiatia ne mpaboa so tia wɔn famra de ɔti okriwie ɔkrawie ɛne brawie nwoma so Sampahene na so na afɛ deɛ ɔpɛ no ɔmɛpɛ eti Fiaprehene ana ɔte wɔ no ne nananom ana wɔn anyina aba wɔn aba gye akonnwa atena se ɛwɔ ha ɛnyɛ yɛkɔ saben akrofro mu ana yɛduri nana ɔsɛ kofi ana ɔno nso watena se ɛwɔ hɔ nom sɛ ɔrɛ yɛfiri saben akrofo mu a na akɔ me ankasa mehene yɛnkɔ yɛnim Pramso hene ha ɔno ana tuo yi wɔnom emienu enti ha nana ɔsɛ kofi ɛno no nana ɔsɛ kofi ɛno mo sɛnsɛntwɛ bi ne di nkɔmɔ no ofiri no so a na akɔ me ankasa me deɛ Pramso hene nana jam pontua abebio ɔkofoɔ ɛma refi sɛ yɛntimi nka dɛnkyerɛ akron abra yɛmfa yɛn so yɛnka ho esan sɛ ɛka sɛ ntɔmɛ wɔ akamam ha sɛ jam pontua apɛnsoɔ akokoduro ɛneɛden ɛne ahofama a wɔte gyina muo ɛne etim jakari ɛde saso asoɔ no eti woka Pramso man a wontumi nka asante abakwasam a me nana jam pontua wobɛyi na firi mu eti abebio ɛna ɔte wei afei nananom a aka wɔnom aba wɔnom nyinaa agye akonnwa fɛfɛfɛfɛfɛfɛ ɛwɔ hɔ yɛnkɔ yɛwura Sampahene wɔno nso ɛwɔ ha a ɛnyɛ asɛm ketewa aberewa pɔma ka asɛm bi kyerɛ wɔse bra obiri kɔmfoa nɔkye ɛboa wɔtumfoɔ sɛ tutu sɛ wɔn kyekyere asanteman no kɔkɔɔ ya kɔkɔɔ tomrom fɛfɛfɛfɛ kama owie yɛ no no ɔkyekyere ya wie yɛ no wɔde bɔɔdi tiw sɛ wo ɛna ɔman no mede asoa wo Sampahene yɛnkɔ hiahene ɛhɔ no mɛ na ɛnyɛ asɛm ketewa na ka yɛ sɛ Nyansapo sonko a ɛna abakwasɛm a ɛte sɛ no wɔn nsa ɛbɛka sɛ yɛ Nyansapo so a yɛaka ne gyae wɔn ne bɛhiahene ɛno no ɛno deɛ yɛka ɛwɔ Nyansapo kasamfonyini so nanso yɛse aba so baa ne mɛgya paeɛ ebi a ne brɛ di kan a wohwɛ nie etima mintim biem na memfama woe emire bi duri a asanteman akɔ ɛsa ɛno akyire no ana abirimuo ɛbɛsi asanteman akyie ɔfa asanteman agyapadeɛ ɛma enum no Sampahene ne nua bampo no wɔde ne ɛka ho na ne kɔn ne kɔyɛ sɛ Yesu ɛbrɛ Nyankopɔn wɔyɛ sɛ wɔpɔ obi asoma no no ɔsɛ agya me na mɛkɔ saa tam Oheneba ɛna ɔgyigyina mu sɛ mɛkɔ saa kɔn no ampa ɔti abirimuo ama ɔti no akɔkɔgye asante agyapadeɛ ɛne asante mpempra nneɛma na abirimuo deɛ neɛdenfo abɛfa deɛ fra santemam ha no ɔbɛfa kɔe efiri saa brɛ no ana ɛbɛyɛ nsana hɔ a ɛma ankɔbea hene saa dibira no koraa no yɛbɔɔyɛ ɛwɔ asante mantam ha no mu maka kyerɛ sɛ ɛyɛ Nyansapo so nko a ɛna abɛnya abakwasɛm a ɛte sɛ yie wofiri no so a na yɛkɔ sampa ɛyɛ samba jafra a ɔtɔ so mmienu yɛnim deɛ ho nso nsɛm no sɛnea ɛsiteɛ ɛwɔ Ghana ha ɛne adeɛ nanso wopɔ wo mpo deɛ ɛmmara no amammerɛ no deɛ tumi no ɛwɔ noɔ deɛ ɔte okruwie wɔkrareɛ ɛne brareɛ soɔ no ɛno no fɛyiase hene ɛna ɛtɔ soɔ fɛyiase yɛaka ho ababasɛm akyerɛ mo dada mo a monim ɛfiri wɔnom a na afei yɛ nananom a wɔnom nyinaa ɛnɛ wɔn de wɔn akyi dɔm ɛde aba a wɔn ɛbɛboa ama ɛnnɛ na wɔtwe dida no akɔ soɔ ɛno no ɛna wohu no eti nananom ɛno no ɛna wɔn nyinaa agye twi agye trada wɔn abɛpie ma ayɛ amena yɛ fɛfɛɛfɛ baafoɔ kentenkrenti yɛ nana baafoɔ kentenkrenti na abakwasɛm kakra a aberewa pɔma kaayɛ ɛde fa edin kentenkrenti no ma menkyerɛ wo kakra na yɛnkɔ nananom adaroma yɛyɛ mfomso anam de akyɛ aberewa pɔma akyerɛ mu a kan tetete no kentenkrenti ɛyɛ sɛbiabu kroto otumfoɔ afena kɛse a yɛma so a na kyɛ sɛ ɛdeɛ wo a mmara no adi wo no na ɛwɔ sɛ sekan yi ɛyiri ne tumi enti edin kentenkrenti
a yɛte baafo kentenkente no wode w'ani kyerɛ mu ɛwɔ otumfoɔ manhyia a ɛne baabi a ɔhene bɛkɔ bi a ɛho dwumadie ɛna baafo kentenkente ɔdi na niɛden so ɛne akoduro so ɛwɔ asantemantam anom a ɛnyɛ asɛm ketewa Nyansapo so nko a ɛna abɛnya saa abakwasɛm wei yɛwura ɛnɛ ɛna wɔno nso abɛtena ase a ɔba no abɛhwɛ na waboa ma dwumadie no akɔ so kama ɛwɔ ɛhɔnom no ɛno ti abusuafo eti ɛno no Nana Kwame bedi akonsida the new force leader wono ana wo unity a wo ba no Cheddar no amaro fi say freedom wo mo pese wo mo ebedi mampanyini awo Ghana no preprey wo ka ɛho a o jira bi dendende so wo mu nyina wono ana oye akwada ewo mu kura wo ye babunu a anei wo unity a wo babie Nana Kwame bedi akonsida ana ono so one ne dom one mo achia kama said you would see a woman Sababa ana ekoso ewa hanuma and Nyansapo Tv Freedom Jacob Caesar Nana Kwame Bediako Cheddar said you enim no wono ana obana and Nyansapo Tv ewo ehonomo and Appiah betwa esansa na wotudai ade atitru ababa Nana Kwame Bediako aye etire anything a eti the new force na tie wono ana ote abaye eno no ana wono so bai sa ade ato asantema achi anidi a obaba no abeboa na wotweda no yade ne fafafa awo eti Jacob Caesar ana ochia awo ho fafafa a enye asem ketwa awo ho no Nana Kwame Bediako, freedom to Caesar, freedom, and also Adusei, Nana Kwame Bediako. Chief Island, and also
arefo yede to monim sa ene Oheneba Adusei Poku wonya mfinhia biosonso ansana owo defo ede ne katenkrete besi adehye busua no ebumachi apagya no ko yayaja ewa hai na ne na wotweda ena nanam me wasante memu ne adehye busua a wo maka bomu a wo mo hyafa kama eno nanam so ema Nyansapo yenso ye ba bedu hayi ye ade ne duro de da ekoso ya ene biti eti nananom aha ena yede na wotweda no yede isie na ye hye mo se nyame ya adoma doti ye ni bi won ma ye be ko bia ne abakwasama aka bia wo se mamuhu adefa Oheneba Adusei Poku hon bia no ye de no so ebeba midi ene abusua pani owusu aduomi e ma remfi so be subscribe be share no like no ade nduado ntia ato ase na kai na won se Nyansapo TV eni TV bia so Nyansapo eni TV station bia wo na ha so etisa no so Nyansapo e wo YouTube said you hear me Nyansapo online TikTok Nyansapo online Facebook and the YouTube a wo hwe mi ye ni TV bia so ana ye ni kasafidie bia so entihwe ana obi amfa hwempo aduro ankoda ne ananta ma munyina mo e de hwa woje ahene wa kura preko enim sebe odwampopo bia si kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro mantum ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame